Wo da aduro so ɔn. Because at times mmaa ne mmarima a mo mmienu mo te a mo te mo ho ase no, ɔbaa bɛtwa afa nkyɛn, barima bɛtwa afa nkyɛn ne wɔ asɛm ara nko. Montum mfa yadeɛ no nhyɛ mo ho na momfa mu. Nti mobɛkyekyɛ ama obiara anya bi. Na nka barima warefoɔ, adwene ne nyansa bɛn na ɔnyaeɛ sɛ wotum kɔ wo yere hotel ɛne hotel wura yɛ adwuma mfie num. Na ɔyere nso nya adwene bi sɛ me ne hotel wura bɛyɛ adwuma mfie nsia. Hwan na de n'asɛm bae? Ɛyɛ kansa mpatsɔ mia. Mepatsɔ bɔ amaneɛ ne yɛnkɔ. Ɛɛ kansa bi deɛ mi hotel receptionist. Na. Hotel receptionist. Receptionist na ɛɛ ɛno no akyi no mesan yɛ adwuma foforɔ saa kan ɔyɛ part time. A sɛ obi wɔ hɔ a ofiri baabi bɛda hotel hɔ a mm. at times ɔmo werɛ tumi fi na wagya ne mpena anaa ne yere wɔ fie. Nti obedu ano ɔka eii me yere ɛyɛ saa na ɛha me. Nti ɛno no kɔba saa metumi frɛ ɔbaa na ɔyɛ dɛ wɔne no abɛda. Ɛsɛ wosan yɛ adwuma. Yes ɛno no yɛ part time. Part time. Yeah. Na ɛyɛ aberante ɔte me nsa nifa so yi. Me nan yɛ adwuma almost 5 years. Ɔne na yɛ adwuma. Yeah. Ɔbɛda hotel hɔ dan da nyinaa a mema no ɔbaa ma ɔyɛ dɛ ɔne ne da. Ɔne ne da. Na ɛnɛ ne nansa ɔbaa hotel hɔ. Ɔbaa no so ohia ɔbaa nam so customer deɛ mintimi yɛ dɛ mema ɔbaa fo me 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 ma correct ɔbaa a ɔbɛtumi ayɛ dɛ ɔne nada. Afei mefrɛ ɔbaa yi ma ɔbaa yi bɛhyia wa. Ɔbaa yi foro soro me wɔ downstairs. Nti ɔforo soro me ti dededede na meka bi kura na ɔmo da no ɛndɔ na sɛ sɛ nyegye ho na aduru aseɛ hɔ. Meforo soro kɔɛ sɛ ntɔkwa. Mebie pono ayi wo nua maa ne nsa so ma sum too. Ade a sɛ ɔbaa na me ɔno ɔba ɔno ne te anaasɛ ɔba ɔha no ɛna me mede deɛ saa adwuma wei. Kansra, me nso metu ɔbaa mi na ayɛ adwuma 6 years ni ɛna mo no ayɛ adwuma 5 years. Enti mo nyinaa moyɛ customers. Ɛde ne timi kɔba sɛ ɔbaa. Ɛsɛ ɔno ne boa wo mmaa no wahyɛwofoɔ mmaa no ɔno ne boa ɛna wei no nso yere so boa wahyɛwofoɔ mmarima Mmarima no. Na ɛsɛ neɛ ɛyɛ pɛ. Ɛyɛ pɛ. Kansra mɛka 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 ɔntua me kan ade nti a mede ne yere yɛ adwuma nti ɔntua me ka. Wabɛda hɔ ɔntua ɔntua hotel ka. Ɔba nso a mede ne ba nso ɔhu sɛ ntua ka. Kyɛ sɛ ɛkɔyɛ nsɛm bebree ɛwɔ inside nti ɛkɔyɛ ntɔkwa. Nti kansra ba mede ne ba nyinaa mesɛ sɛ gye me sika ma me wɔde me ka. Ba no ntua ma adeɛ ma me. Nti sɛ ɔbɛma wo sɛn? Kansra wei deɛ ɔma me ɛyɛ 20,000. Adɛn? Sɛ ɔtam bɔ TV nti TV ne ho nneɛma. Na TV no ɛdeɛ he bia? Oh, flat screen kɛseɛ. Ɛna me saa yare. Almost bɛyɛ 90 inches. Na 90 inches a sɛ ɛnyɛ 200, ɛnyɛ 2000. Oh. Kansa wo sɛ ɛnyɛ TV no ho nko aka na mɛka. Me saa yare nti. Sɛ adeɛ a woyɛ na sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ wobu no because na TV 90 inches deɛ sɛ more than bɛyɛ 60 million. TV na mu kora bɛyɛ 60 million. Nti 6000 plus ɔbaa no nso so ka plus wei na ase two twenty 2000 deɛ. Me customer no. Nti wo na wagye ne saa. Maa na magye ne saa. Na wɔtan wo bɔ TV no. Wɔtan bɔ TV no. Na deɛ woyɛ boba. Ɔho sɛ kɔba sɛ me mu ɔha nti ne nsa baako pɛ o ɛna osom sɛ ɔde bɔ TV no nti ma me kɔda akɔlebu nyinaa. Mate na waba yɛda Nyame ase sɛ wo ho atɔ why respect nurses yɛda Nyame ase. Okay. Mpakyɛ asɛm a ɔka wodwene ho sɛ. Gya kansra meda ase. Papa yi sɛdeɛ wɔsi ka no mene no san bebree. Na ewiase adeɛ a papa wei ayɛ. Sɛ ɔne ne san no 5 years ne nampa. Mi de mentumi nkyɛke mfiri ɔno na ɛsɛ 5 years. Mfie ne 5 years. Wokasa me yi din. Mepakyɛ metwerɛ. The first day ɔba metwerɛ. Papa ne nyinaa ne sɛ meba bɛda wɔ hɔ. Ɛyɛ nokorɛ meba hɔ na sɛ mehia ɔbaa a wofrɛ bi ma me. Na ewiase no yɛa na mpanimfoɔ bu bi sɛ atwamena bi asu ayɛ ana no ɛyɛ nokorɛ. Ɛbaa ne sɛn tumi bɛn mepɛ sɛ question wɔdi kan bisa ansa na matoa m'asɛm so. Tumi bɛn na wɔwɔ sɛ sɛ woyɛ adwuma wɔ hotel a wofa amanfoɔ yere mu ne wɔn yɛ adwuma. Tumi krataa bɛn na wɔwɔ. Sɛ wɔnte Ghana ha. Mepakyɛ tie mepakyɛ tie first of course ɔno ɔyɛ n'adwuma ɛna woduru baabi obi wɔ ɔyɛ n'adwuma obi tum ba sɛ mepakyɛ mepɛ adwuma obebusa ne sɛ wanwura wɔ bi fie ankɔkye ɔbaa walefoɔ. Sɛ ne teɛ. Wɔte n'adwuma mu na waba sɛ mepakyɛ meyɛ ɔbaa fa me yɛ adwuma. Hwɛ ɔkasa yi hwɛ ɔkasa yi pɔkɔ so ɛna ɔse mepakyɛ nya wowɔ anya abotra dɛn Kansa pakyɛ ayɛ wahwɛ kookoo so da anaa na wonni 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 abotrɛ saa. Dabi na dabi wo kasa si etimi. Wɔn wɔ nya abotrɛ. Dabi. Mesi nya abotrɛ me kasa masa. Wɔn mo anwura fie fie mu sɛ wɔsesa mmaa. Ɛgya ntrafoɔ mmaa na wɔn gyina prize ano. Wɔn san gyinagyina adum no. Wɔn wurawura hotel. Wɔkɔ asɛ mpakyɛ ɔgye me nɔmba. Obi ba afrɛ me. Etum saa na wɔn yɛ. Because no ɛyɛ nipa fɛle sɛ ɔbɛfa ɔbaa no wɔ kwan ho de no akɔ wuram. Nti ɔkɔ wura hɔ nom a na hotel wura afrɛ. Saa. Ɛna ɔyere no so bɛɛ wanka nkyɛn sɛ ɔwɔ kunu sɛ kwasea bi te sɛ wo. Saa na ɛteɛ. Kansra. Kansra. Ɔkasa no ɔsɛ ɔne me ma yɛ adwuma 5 years. Ɛɛ. Ɛna ɔne me nso me yere no ayɛ adwuma 6 Six years. years. Hwɛ wo sɛ. Hey, masa, wo gyina ha. Asɛm na wɔka no. Sɛ ɔna ahwe me a, a kansra wɔ ha. Wo gyina Mepa kyɛw nya abotrɛ. Kɔdam pa. Ee nya abotrɛ. Wo koko Kansra, bɛn me o. koko bɛ kyɛ sɛ ahyem paa. Krakye. Tie. Wɔso ɔno ayɛ adwuma 5 years. Ɛna ɔno ɔyere so ayɛ adwuma 6 years. Wɔyere bɛka kyerɛ ne sɛ wɔnye ne nɔ. Sɛ wogye wonim ne yere nɔmba. Kansa Enti yɛhyia bɛrima wɔ no hotel baeɛ a hɔ. na wafrɛ. Saa na ɛteɛ. Saa na Mepɛ sɛ tie. papa, Mepa kyɛw nya abotrɛ. Enti no wɔyere na de nɔmba maa no. Wɔamɛka nkyɛn sɛ mewɔ kunu. Wɔnim. Enti sɛ wo wɔwɔ kunu wɔde ne kunu ɔde ne bɛ ɔde wo bɛkyea no. Wɔde bɛkyɛ me pɛn anaa? Wɔde wo bɛkyea no. Enti sɛ wowɔ asɛm bi ka a kɔ ne wo yere nkɔka. Na adɛn nti na abɛto sɛ meka sɛ me yere kora no wo sɛ ba bɛgyina hɔ asan bɛdefend ɔbaa no? How Kansa, dare you? mepa kyɛw, Dabi, mepa kyɛw, meba ma- tumi da- tumi bɛ na wɔ Kansa, sɛ me na ɔbaa yɛ adwuma na sɛ o ka kyerɛ sɛ ɔbaa ne yɛ ɔyere a menyi ne saa nso yɛ dɛn ɔbɔ nsɛ kawa nso nhyɛ kawa no ɛna ntumi gye die Wɔba no ahu sɛ me Ah, kunu sɛ no. wowɔ ba woyi wo kaa wa. wayi wo kawa ɔyere nso ayi wo kawa Wɔbaa so ayi ne kaa wa. Mene Nti wo sɛ wei deɛ wa. wontumi Mo sɛ. mmlem no. mo saa na Oh, Awurade hu mmɔbɔ. Wontumi mmlem no. Kansra, deɛ wɔyɛ no mɛ sɛ wɔanhwɛ yi a mene hotel mede din bɛto dwa. Hwɛ. Because wontumi kɔ dabi wontumi kɔfa amanfoɔ Masere. yere mu sɛ wo don bɛyɛ business. Ɛbaa ne sɛ na wɔkɔla ketewa me me na metua Oh, wo ka o. mepa kyɛw o sɛ wa wohu sɛ first wodi kan bu baby ɛyɛ point of corrections because wo se a atwa mmerɛ bi asuro ayɛ Mepa kyɛw metua mo na ka. wo nti wowu firi wo yere akyi ɛbɛda hotel 6 years no woba wo ka kyɛn sɛ ɔwɔ yere woba a wɔfrɛ ɔbaa foforɔ wohaha w'ani sɛ tuatua wo tiri ho ɔsɛ ɔhaha w'ani tuatua wo tiri Me ho onim sɛ mewɔ yere. Woyɛ kwasea paa. Meda ase, kansa. Sepeka. Nyame nhyira wo. Kansra, mepa kyɛw me onim sɛ mewɔ yere. Meka nsra yɛ bo a mete ha nom no mempɛ nkwase asɛm. Asɛm na wode ba, asɛm na woka no ɛnyɛ ne ka no. First of course, wawale wo ne bɛrima yi ayɛ adwuma hotel hɔnom no 5 years ni. Wobɛka kyerɛ sɛ mpaakyɛ me yere Na me mepa kyɛw ma five wale. years ni nyina meba hɔ. Mebusa sɛ waka kyerɛ ne sɛ wawale. 5 years ni maba hɔ Na four. sɛ nea- Maba Bosom, hɔ bosome. seven. Wɔba bosom, bosome. Hey, Tie, meba hɔ bosom, bosome. sɛ woba hɔ bosome a, sɛ woba hɔ bosome koraa na bosome bia wokɔ hɔ baako a afe mu na ɛwɔ mu sɛn enim 12 months. Kansra, makɔ hɔ 12 months wakɔ makɔ maako hɔ maako seven. 12 Me 12 me 12. hotel mada hɔ seven. Ne nyina so na ɔbaa da ne nyina na ɔbaa na Mepatɔ sɛdeɛ ade na si agye sɛ ɔkɔ firi no. Ɛwɔ kwan bɛ Ɛnyɛ sɛ Ebi a no me wɔ yare. mfiri kansra. Ebi a na wɔ yare. Yadeɛ wɔ w'adwene mu. Because nyɛ n'adwene bi a na wɔ yare ɔntum ne ne yere nko amfa nhyɛyɛ ho ɛna ɔmo kyekyɛ woda aduro so ɔho because at times mmaa ne mmarima a mo mmienu mo te a mo te mo ho ase no ɔbaa bɛtwa afa nkyɛn bɛrima bɛtwa afa nkyɛn ne wɔ asɛm ara nko. Montum mfa yadeɛ ne nhyɛ mo ho na momfa mu nti mobɛkyekyɛ ama obi anya bi. Na nka bɛrima walefoɔ adwene ne nyansa bɛɛ na ɔnyɛ ayɛ sɛ wotum kɔ wɔ yere hotel ɛne hotel wura yɛ adwuma mfie 5 na ɔyere so nya adwene bi sɛ me ne hotel wura bɛyɛ adwuma mfie 6. Ɛde adwene na mowɔ. Mepatɔ first of esi ekofiri mu wofiri ɛde wokɔ hot case kɔ ɛyi hospital. Kansa ti me sika no. Ɛna deɛ ɛtɔ so biem wɔsi wo bɛyɛ watam na abɔ ne TV wobɛtua. Mu nkasa nyina bubu gu me. Anansesɛ mu yi a Sɛ mehwɛ wobɛto a- yi. Mepatɔ Anansesɛ mu TV na bɔ hɛn metam. Ne sɛ ewiase wankɔwura wɔ bi fie a wɔntumi mfa asɛm nto so. Seesei na adwuma mu na akɔɔyɛ. Adwuma mu hɔ no mepatɔ mekɔ hɔ Seesei tie. ɛdan no metua mesi aka. Tie, wokɔɛ kora no wokɔɛ na wampira no na ɔde bread sinsan no ho ɛde kɔyɛ case a Wapira. wawura hɔ wapira no. Wapira me. Wapira no. Mepatɔ. Eti wɔde sɛ watam na abɔ ne TV na ne TV abɔbɔ a first of course wobɛtua TV no. Mepatɔ memfa ne mmɔ TV mu o. Wɔde mabɔ TV kansa. Ha? Mɛkyi nkasa nyina Ɛna wo mpakyɛw ɛna deɛ ebiem na ɛsɛ yɛ. Kansa ɛna afei nso me manager wɔyi me din. Na yɛ dɛ na oyi wadie? Kansa sɛ ɛkɔba sɛ meyare saa no kansa ɔtoto ni do ni do ne milo milo ne mak yeah ti sɛ wabɔ letter no ahyɛ ase sɛ meyi di kɔ nyinaa. Na ɛkɔto Medi letter akɔto no letter. wayi die letter. Mepatɔ adwuma no na ɔne ne manager nya ne manager nim ho hwee. Saa nkurɔfoɔ yere no, deɛ nti ɔyi n'adi no, woka nokorɛ a woka sɛ ka nokorɛ. W'amanfoɔ yere na ɔdɔm ba no wɔnim ho hwee. Ɛna wokɔ hotel a, sɛ me me ma ba hotel, wonni right sɛ wotumi ma me yere ɛba hɔ ɛbɛhu deɛ meyɛ. Ɛyɛ mmara. Oh, asɛm No, na woka no deɛ. Ɛde hu sɛ ɔyere. Ɛde hu sɛ ɔyere. Asɛm na woka no Obi a mi na deɛ. yɛ adwuma no. Ɛna ɛna abere bi a meba ha ɔbaa Ɛnyɛ bi a ne ɔde kwan so woyi no ne no. picture kyerɛ me. Ade nti wɔnyi ne picture nkyerɛ me. O se. Ɔyɛ special. Abere bi a ɔbaa bi aba a me mekyerɛ wɔ ɔbaa mepɛ na wɔde ne picture kyerɛ me. Ade nti na saa Na dan ɛsɛ ni ha deɛ wɔmfa nyɛ nkyerɛ me. Promised Land Hotel. Ɛne ayi ɔbaa picture akyerɛ. Wɔyɛ. Ɛnɛ hotel bi Mesi ɛhɔ a wɔyɛ. first ne Wonyɛ yɛyɛ. bi da. Ɛnɛ sɛ hotel bi ɛhɔ a bɛkɔ ɔpo ɔbaa yɛyi ɔbaa no picture kyerɛ. Wote? Wɔtumi de ɔbaa no ba na mema tusu deɛ mepɛ. Ana ɔmo san hyehyɛ sanko bi. Sɛ ɔmo dɔɔso. Ɛna Na- wabɔ gyantra akyɛ paa. Wabɔ tutu akyɛ. Mepa kyɛw. Sese deɛ ade no akɔ akɔyɛ no. Wobɛtua ne ka. Sika no no mentua. Dabi yɛma Wagu m'anim ase. yɛma police. First of all, Wɔn wagu nso m'anim so ase. wagu wɔ yere anim ase. Me yere nso agu me nso m'anim ase. Ɛhɛn nti ɛno deɛ ɛnyɛ ha na wobɛka. Ɛna Wokɔ wo a nso ɛne wɔ mema yere wale nkɔka. agu. Mepakyɛw Sɛ ɛna wokɔ a ɛne wɔ yere nkɔka. Wonim na sɛ wotumi Masa da hɔ wotumi a. ha wɔn nkyɛn mi na ha m'anim kyerɛ mi kyena. Wokɔ a ɛne wɔ yere nkɔka. Hot case na waba no. Asɛm na ɛte sɛ deɛ kora yɛde yɛano yɛ ayɛ sɛ beef ɛda nkwan mu a ahohɔle yi ɛno ne yɛde bɛka. Yɛntum fa dadeɛ bi anka nsɛm da yɛde yɛano yɛ a na ɛka. Wopa wiase nyinaa kɔɔto ne ha. Aha wo ba yɛka ma ɛde yi a yɛde ato yi. Mepa atɔ to wobɛtua sɛ 2000. Ɛnde sɛ wɔmpɛ adwuma ma wo anaa? Sɛ ɔsi yɛyi wadi. Kansa wo deɛ nka ɛnyɛ hwɛ wo de wɔn fɛ sika no ma mi na sika no kɔ mu nkɔ akɔyɛ adwuma foforɔ. Kansa sɛ asɛm a wɔwɔ Ɛdeɛ kɛ adwuma wa na wo ade sika no ɛkɔyɛ. Ɛɛ sisi a nea mpɛ sɛ nka mekɔfa sanitizers Ah. ɛbɛtɔn kɔ sisi sika aba mu. Aba mu wɛn. O sɛ sika ne boa yɛ den ti no. Na yɛ sɛ yadeɛ no yɛastɔpo no wɔ Nkran. Yɛde bɛ yɛ yɛ akɔtɔ no beebi firi baayɛ no. Papa mpakyɛw ɔho. Sika Na bɛ na kyerɛ sɛ meme ho na wode bɛyɛ business. Masa wontumi nkyɛm deɛ Meme ho na wode bɛyɛ business. Ayi sika nka megya nka menni m'anum ana. Meme na wofiri yɛ adwuma no woantumi anyɛ Yɛbɛgye sika. ama wo. Mepakyɛw yo, meda ase. Yɛbɛgye ama wo. Ɛnɛ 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 yɛ yɛfrɛ no sɛ 23rd. Nti Nyame yɛ adom a next 2 weeks bɔ mmɔden na bra hot case ha. Wobɛba na sika no hyɛ envelope mu. Mepakyɛw. Meda ase paa. Wobɛba na sika no hyɛ envelope no mu nti. Gye. Ka kyerɛ mepakyɛw sum na ɔyɛ deɛ Mepakyɛw gye. wopɛ nye wopɛ nye wopɛ nye Wopɛ wopɛ afa nye. hyɛ mu bra. Wotua. Ɛyera wɔ kwan mu nso a sika na fama fam sika na mu kura ne hia fa sika no bra. Nti wokɔ a yɛbɛyi police na ɔne wakɔ ne wahunu wo fie hɔ wae. Mepakyɛw. Mepakyɛw asɛm no deɛ sɛdeɛ wɔasi aka no no deɛ mepakyɛw sɛdeɛ hot case na mesi gye mu di nyɛ saa na ɛnyɛ saa na wodi wɔ Kansa mepakyɛw mawi ana. Ɛ metena ase na ada na bɛsi edi asɛm ne sɛ mpakyɛw. dabi dabi na wo wabu mi kwasi awa ne nam wo soma me ma wale agu obi a me ma te Wo sɛ na wo sɛ wo sɛ adwuma bɔ me. Ɔno nso na adwuma bɔ no. Wodi me dago ma te Wɔn sɛ nso 400 adwuma million bɔ no. na Ti sɛ dadeɛ na ɛhyɛ mu mɛte nka sɛ nyina bubu. Na Wadɛn? dadeɛ na ɛhyɛ Wɔn mu. sɛ wɔte sɛn. Over 400 million na me de ayɛ wedding. Woyɛ kyimifoɔ papa adɔ wale wɔ plane Ah, anaa awale wɔ si. Na wo ma wale yɛ kɔ so. Wogyina Kumase ha awale 400 million. 400 million. Na adɛn? Na obi a wale kura mpo ɔba obi a envelope nim sika a ɔhyehyɛ mu. Nti ɔpɔ Wonim ka- ɔpɔ biribia yi nyinaa woantumi ɔma ɔbaa no a wobɔ ne ho ka na ansɔ w'ani hotel sɛ wɔni baa na wopɛ. Oh. Ɔnsɛ woyɛ kwasea. Afei wo wanwa wo ti. Ɔpɔ ka 400 million na wobɔɔyɛ no wɔgyina anso asawɔ biribi na wopɛ. Nti akyekyedeɛ ɔpɛ ne mogya dodo nsuo ne yɛde frɛ Na mu. sɛ na Wɔn a menya sɛ wɔpɛ no menya wagu awale. Me na Mepa menya kyɛ sɛ asɛ menya ne awie kɔ mo nkɔ wae. Mepakyɛw nti oni oni kan na mɛbɛ akyiri. Mepakyɛw di kan wae. Monsɔre na next case mmra. Mepakyɛw councillor Nana yɛ bo anie. Matena magua mu. Sɛdeɛ ade no asi akɔ akɔyɛ no. Ɛnɛ case ɛkɔ otwi kɔ brɛman nyinaa yɛgu so a yɛrefrɛ a yɛreka. Ewiase nyinaa court ɛne ha. Hot case. Number no na egu screen no so no. Mepakyɛw frɛ number no. Wofrɛ a yɛbɛfa. Ma comment. Mesi time bi ɛpɛ comment aba yɛ den ɛwom. Wote? Na deɛ akɔ akɔyɛ no wa biribi kyerɛ w'adwene biara biribi ato biara no wode ba a yɛn nso yɛbɛka ayɛ den ama wo hot case so. Bɔ mmɔden na frɛ number no. Subscribe na share. Obiara bɛnya ne deɛ. Awurade nka ho sɛ ɔbɛyɛ saa.